wo wana me no kasa wo upre ene ya bra ikacho so opew na wako kache wadamfo a ompew asem kasa no ma oye de hu nkomo na ade ni sa no kohwei odo na medinsifo ne akonfo so ya ya ofanfna enya nkomo ni na ne ye di o wayo akuma papa na nana oni wadamfo ne dinam na so hwe ono odwembo ne ne ma oye nko brebo ye no mo ane akọ ye no mo ane eba ebe de ne hu atwe ye hu afro mu mi makoma mu di amawi na boni bia ni mu na so na ye den oye nko ti mu nti se bofre enke bo frank me pe ma hwe ahwe di o ya osesi ye nina na ye odo sidi e bi wo ho a boni we eche enti ya hwe nipa ye na woni bro wadamfo ne sa opre woni bro wadamfo na so de beba wadamfo na hu onka na asami nche obiem we ye konkonsani